nso a Webi hwere ne nkwa no, yɛnim sɛ ɛnkyɛ ɛyɛ court bɛfrɛ no because ɔtwere mu. Court bɛfrɛ no ma ne nsɛm no akɔ so. Na asɔfoɔ bi de nsɛm abɛto dwa sɛ ɛyɛ Webi wuo no a wɔwuiɛ no, ansa na yɛbɛdi nsɛm no, nnipa baako baako nkono na wɔbɛhwere wɔn nkwa. Kyerɛ sɛ ɛyɛ Nana Webi abusuafoɔ atumi ahu sɛ Wɔn ba no korɔ no paa deɛ wɔnnim bi da. Yɛka sɛ akwadaa a wɔbrɛ ne ho ase suro Nyame paa a, ɛyɛ wei bi ka ho bi. Nanso nsɔhwɛ deɛ ɛbɛto a ɛyɛ den ɛbɛto. Ɛno nti wɔn nso nam ɛyɛ honhom mu ɛyɛ court. Sɛ yɛde akɔ honam ani court a, abusuafoɔ no nso de awura honhom mu a saa berɛ deɛ abusuafoɔ no bi nan sisi bɛni nyinaa kyerɛ sɛ wɔn rekyin paa aka kyerɛ yɛn nananom sɛ wɔn ndi wɔn nsɛm a because wɔn dehyeɛ no maame ne nsono gu gya mu. Nipa a wo even wo to wo nan koraa wɔ no kakra koraa no asɛm bɛto wo. Enti sɔfoɔ yi paa kyerɛ sɛ before ansa yɛde wei bi bɛhyɛ fam no nnipa baako baako nkono na abamuwa baako a wɔno wɔka ho sɛ wɔno wanyɛ no hwee na mmom tam a ɛborɔ no kɔ so no ɔno too ne nan kakra ɛna wɔde wɔɔ no ɛduru anadwo a wɔntumi nda saa na macho man baako a wɔno nso deɛ wɔyi nanim paa sɛ wɔsi mpam a ɛyɛ wei bi no Saa berɛ yi deɛ, ɔno deɛ watoa nananom wɔ nseɛ do akɔka webi ho wɔ fridge mu, na nea ɔno nso too ne nan wɔɔ no kakra no, ɔno nso adwane ato asɔfoɔ yi. Ɛm sɛ ɔdwane too asɔfoɔ no na ɛm sɛ saa prophecy wei nyinaa ɛfi mu ba, nti ɔno resrɛ sɔfoɔ no sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma no, na ɔno wanhyɛ da ammɔ no, wɔde ne nan kɛkɛ na yɛbɔɔ no, nti sɔfoɔ mmɔ mpaeɛ. Wei nam so ma ɛmu asukɔ deɛ abɛda adi. Ma yɛntie nea ɛkɔɔ so wɔ asɔredɛm hɔ mmra sesia. How are you? I'm fine. Mabusa wo blessing. Ɔteta no so obi. Ɔteta no so. Ɔbɛyi ɔbade nti ɔpere ne ti no wɔsɛ wɔn ahyɛ na afa n'abasa no ɔkwan na ɔnante na asɛ ɔda hɔ asɛ malaria bi ne ho wosowoso yɛabɔ no ama ɔse agu ne ho kyɛ sɛ ne ho po ɔkɔɔyɛ no instead sɛ bi anka ɔde ne nsa bɛsom sɛ krakye ɔno ɔsɛ ɔde ne nan wɔɔ ne sɛ krakye ba yie nti ɔno deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔde nan ka ne tu yɛ ɔfrɛ mu tu no ɛna so yɛfa no nipa tu. Bobby, I tell you, if the nneɛma a mɛyɛ ama no na wɔyɛ deep sacrifice, I tell you, if it is not me, he will die. Wɔn awie wɔ including police wɔ no kura, wɔn ayɛ ho adeɛ, wɔn nso wɔn bɛkum nipa mmaako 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 19. Wonim, n'abusuafoɔ akɔyɛ adeɛ bi na adeɛ wɔn akɔyɛ no, I tell you. I'm telling you what they have done spiritually. Wɔn afa akyire na wɔn ahwɛ da ama obi akɔ siem. Ɛna obi nso atu ne ho asi hɔ nom sɛ ɔno nso rekɔ Benin. Mese boy ne spirit aba me ho two times deɛ ɛbɛsisi area hɔ no. Bɛ adeɛ wɔn de ayɛ ɔbaa no I tell you. Yɛ wɔn bɛma no aporɔ se. Mm. Mark it on the wall. Baabi wɔn kɔ ɛna no ɔdene. Mm. Percent ɛwɔ deɛ ɛsi yɛ biara mu. Because the boy told me that man of God I know sɛ wohunu adeɛ. Ɔsɛ aberanteɛ no ayɛ sɛ wɔn sɛ ɛnam di fo ho adeɛ. Deɛ kɔɔ soɔ nie ɛmu nipa menyɛ korɔmfoɔ. This is what he told me. The boy told me that ɔnyɛ korɔmfoɔ. The truth of the matter is ɛna meka kyerɛ wo sɛ she dropped her she he has dropped the lady twice. Yɛbɔ tɛ opa mɛkyerɛ wo baabi a wopɛ nso ada ko mu memfrɛ ne saman no ma you know sɛ mɛtumi afrɛ mɛtumi anaa mɛtumi. Uh, weekends yi asɛm asɛm bi si ɛwɔ ta no so n sɛ da yɛbɛtena ha yɛbɛbɔ din bi ɛwɔ ha na krakye baako yɛbɔ ne din ne din no ɛde abɔdeɛ na alagye krakye no yɛ metro man yɛ a wodu pz a wɔn boys ɛwɔ hɔnom no wɔn nim no wɔn fɛ no batman na alagye krakye no yes baabi wɔn tontɔn mobile phones yes alagye nyase kotoa ah fa no to ɛɛ batman kyerɛ sɛ ɛɛ wokɔdu tana so a nteɛ ɛba ne sɛ bɛyɛ na kakra yi wɔno ɛyɛ obi a ɔyɛ sahene wɔno na ɛdi anim mu ɔmo bo ɛyɛ iwebe yi nana yaw ekun no wɔnie yes ɔno na gyina hɔ no bàtɔ bra live for Facebook na alagye deɛ abɛnyina ne sɛ krakye sɛ ɔkɔ ɔsɛ mempɛ deɛ sɛ ɔgugu nsuo a nana yaw asaman nie ɔkɔda a nana yaw asaman nie ɛyɛ sasa nti yes sasa yes nti saa na ɛteɛ deɛ a ɔntumi ntena wiase bio Enti ɔka kyerɛɛ ne nnamfofoɔ sɛ ɔbɛnom aduro awu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara to bɛtwa. Ɛno nti weekends yi ara ɔmanfoɔ wɔtana so da sɔree a ɛyɛ abɔdeɛ yɛ a ɔyɛ sahene a ɔna ne di mu tintiman meɛ bo krakye afiri no wilbi no ɛɛ wɔse wilbi saman no ɛna sɛ ne sasa no ɛtaataa no nti krakye yɛ afa aduro anom awu a ayɛ asɛm yaw paa. te sɛ Ghana ha no ah. obiara no ɛka bi wɔ hɔ. No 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 Kwaku oh, bra bra biom. Oh. No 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 bra biom. No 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 Kwaku bra biom bra biom. Kwaku bra biom bra biom. Ɔsɛ ewuo nya ade pa. Kwaku bra biom Kwaku bra biom. Oh, Alaji wobɛgyina ano asi bɔne. Kwaku woyɛ obi a me respect wo yie paa. Ne titire wɔ adwuma. Kwaku kwaku mepatwɔ mesrɛ mesrɛ kwaku woyɛ obi a me respect wo yie paa. Krakye no wuo no awu no ɛɛda anaa. Kwaku mesrɛ mesrɛ. Saa no sɛ menka no. Kwaku woyɛ obi a me kwaku mesrɛ mesrɛ mesrɛ. Meti wo paa wode meti wo. Hwɛ ebuo yɛ adeɛ mu odu ebuo obi bu a ɛyɛ biribiara bi o. Mate aseɛ paa Alhaji. Mesrɛ wo twe san ma me. Krakye na wuwu Alhaji ɛyɛ wu asɛm na yɛka no eti Batman awu wɔn ankasa kɔpɛ aduro yɛ a wɔn ankasa kana no ne nyinaa ne sɛ wɔsɛ will be nana yaw sasa no eh, okudwale koraa eh, ɛhɔ koraa de na boboi yɛamfa soloku antwi amfa nenam kurom sɛ bɔe no so wɔnom aduro awuo yɛka sɛ ɛyɛ ya ɔno a wɔbi tana so a wakum wɔbu obi aku no alaji sɛ wodu tana so a fear and panic abɛtɔ mmerante a wɔn dɔm sɛ keka ɛyɛ wɔ bro yɛda nyame ase na me no kase a mebiriki de ama wo krakye baako yɛbɔ ne din wɔ ha Wɔn nso so da emergency wɔ gyi a baabi a ɔda no so nyɛ. Ɛnteɛ koraa ɛba no sɛ ɛyɛ Abena Asana no agyi ano, ɛyɛ ɛɛ Nana Yaa no asew no, wɔn nso so baabi a ɔda no nso so emu ayɛ den paa yi a abusuafoɔ bɔ mpaeɛ sɛ maame no sɛbi Nyankopɔn bɛsa no yadeɛ wɔ hɔ nom. Wei yɛ deɛ mekɔɔ Tano so a na wɔn a wɔwɔ Tano so akyirikyiri te sei no obi a wɔ sɛ obi a ɔde nsa kan obi obiara no Alhaji ɛɛ sɛ sɛ woduru tana so a mmeranteɛ no deɛ deɛ ɔnom aduro so a ɔkɔ akɔbɔ ne ho ban deɛ ɔkɔ asɔre sɛ ɔkɔbɔ mpa yɛ akɔsrɛ bɔ ne pa kyisan sɛ sɛ wo bi no ne sasa no Alhaji ano ɔdene paa yɛ nya asɛm ketewa koraa. Bɔ mpa yɛ de ma no a na wo malam no anaa wo sɔfo no a woyɛ no na ansi pi. Sɛ woyɛ nipa kann paa a, obi ba hɔ bɛka saa asɛm wei kyerɛ wo a, ɛhɔnom ara na waka akyerɛ sɛ twɛn me ba. Wofa akyiri a na wafa fon afrɛ. Sɛ sɛ Rich bɛnya berɛ a wɔbɔ krakye no a, wohu sɛ wɔbɔ krakye no, ɛɛ wohu sɛ obi de ne ne nsa sei ɛbɔ ne bo. Ɛyɛ saa owura yi a wawu Batman. Yɛda Nyame ase. Wɔno Yɛda Nyame ase. ɛna ɛbɔ krakye no. Yɛda Nyame ase. Wɔn nyinaa nkɔ saa asɛm ado yɛ ɔman a. Deɛ wɔn koraa kyerɛ ne sɛ krakye no buro baako a ɛkɔɛ no ama akora yi wanyɛ nipa bio no ti wei no deɛ Batman no deɛ oyi ne yam sɛ ɔhwɛ bɛrima tenten gram a ogyina hɔ yi kɛseɛ abɔdeɛ na wakye akora ketewa wei na bɛrima sene wakye no a ɔredu fo no anaasɛ ɔrebo no no sɛ deɛ alaje du ta no so a deɛ abɛto deɛ abɛto dwa no sɛ fear and panic akɔ saa aborɔ no a kalanka hɔ nom mmeranteɛ wɔ hɔ nom a wonim sɛ wobuu no bi no ɛɛ sɛ deɛ deɛ akɔyɛ no no. Kwaku ma memfa asɛm wei ntom sɛ saa nneɛma no a akɔ so wɔ Kumase no Yɛn Kumasefoɔ mmarima a yɛansesa mfiri saa adeɛ no ho a ɛmmoa yɛn ɛne sɛ yɛ decide sɛ borɔno bi a yɛte so biara no yɛwɔ mantamu baabi wɔ hɔ a polisini koraa wontumi ma hɔ mmɛkye obi. Yes, yes, Kalanka. Meda ase sɛ wotwɛn Akua Ntua.